no asono ne abedie wo mu nyina ka ho a wo mo be hye na nan mo den na wo mama mo ya ko no mafo ano na me hira mo bebre ya mama nyina pa aba ene ti aka nsa na dwuma yefo na eba no ai Richard Wachiyado. Richard Wachiyado.
What are we going to do?